Yankway, Nkaka. See, yada say, any akwenya na ebrena son the bokrata, emun sem na yadeba. Ye ewo memesa se o daily graphic or see truth and accuracy every day na si je wo sha krafta fight to so dumiensa areho sam da hanom no eye go so kronti hene ya o makwakoto se papa yi wawu eda na fum areho sem pa asem we die na daily graphic mu na make kind see daily graphic e chese ase manso kakra eda eye kronti hini ena eye goso man hini entem eye nana akwasi bosompra manso kakra da omontem sanse na eye so mo chese goso man hini no etu na de so se wonye kronti hini be ma wante ase ena odi asem no ekokodan eye manhia himfie ye omo chese asem no krompo no akato na bronyabo a efie de ya na asem no wo mo kwotena so no wo maka wie krao na chese eye the final hearing no omakọ na omakọ tie ena fofia ntoata na wadware abamu a eno so edi asemwe ebaye no na abusuafo bi a ewo eye kronti hini efie kronti hini no eye nana ye hira kodwokuma ono ena yekasɛn wato nananom ɛwɔ nse do a ese no hwehwemu ɛkɔso ya bibia so no egu so nte ese na asawerɛho na aba abusua ya yi kronti o mche so ya breadwinner o onne kono waba ena odi bia ba fie ena mana nanom ne ade nyina enya bi so de akoma no o mche so kra so okofo kompo no mo se wanfa ne motorbike anko wanfa ne mobile phone anko because o se onche CJ o se onche okwaba eno ano no o mante ne nka omocha say fiti eye nanu ukoda na ye August 30th no ena na koya wama ye hwehwe no ye hu no hwehwe no ye hu na fedi omo ye radio announcement information centers ni na ye announcement ese nana ye nhira kodwokuma ye hu no kowie tira na fu mabobo no pe ano ena omokoto no a eye arehosem a asi ewo eye goso ene ne potem ho no a ye die mu chemu amaum eno achi so no sese no da ubokrata ni fa to so aduo no ebo amane CJ se committee a omo eye hwehwemu wo IGP tape a ebeto abontin no wo mo nsasan aka omo chese tape bi a wo mo susa no eye authentic na enra enyina yenim se penyi Dr. George Akufu Dampare ni din abepiepie mu wonsensema hodo ekokoso COP George Alex Mensa ekoye oboso eso no na mom record no na leaky audio no enra so no supo George Alex George Sare wono so koye no e dia koto so a chese ensema bobo bana no odin na eno ena daily graphic ebo amane ese yewra samo atachia wono ena ye chairman edima committee no wosesese no wo mo saka tape bi ombekwa ko tie wokokoam esansa no mo susu say authentic no na obi afa ne nsanke kan ye wombekwa ko tie sa tape no nipa bia so o mabo ne din wasa ne man sensem nyina mu so no wosese ni pan baba apia ebegina eye committee nanim na obeyiyi ne ho an te se na sam na nkasa no ba bia akodi afa no omunya kan ho asem ntietie empenyufo anu wie ye bekoso ne adi akire adi ama ho na mede wo ebegina ne feto so miensan so a Godfrey Yebo Adame eye Attorney General and Minister of Justice ni foni edaha na obo amane etire mu say men's go do sensem na aba na ye customers ni omanfo bi su aban na yinani ama wo mo na aban amwa wo mo ni ade no wo se hye ese no usa charges for no dia call 39 charges eno dia call wo se hwehwemu koso kwan bi e wo so mo fa so atentene ni be ye adwuma na pepepe ye adwuma na enipa bi omo ho akodim e de omo wi asisika nyina akọ ne ko wi etre ebi mu awuwo enam de esiye ebi mu so dwetire nyina ne omo wi asi nyina akodim a ase ahye no wo se aban enyan ema no enkosa ne momu no enhwehwemu ne ekoso pepepe yo ebe ye adwuma ensem wo nyina no odi tudwa ebra okopie mu ewo Cambridge Symposium a omo eye na eno no for economic crime ho we ye de toso aduanan na eye ewura dame ekopie mu no de ne de akotoso wo se na pia mensan sensem no aban no nya akire obedi akire ekose pepepe obeye adwuma na emra no ebekasa daily graphic mu amane ya aba bebre na ka ho usaka obekenkan bi the fine dada obokrata nie the big one CJ ehia me papa I said 4,169 pregnant women die in 5 years. Emma wo mo fafuro emfie numu ntem.
kwatafa etoso mienu ena wono mafiri mu na wo mu chiche mu a in 2018 875 ne free mu 2019 838 2020 is 776 2021 875 and last year 805 tuki kambo ma 4169 na mpanimfo hwehwe mu no de abetu dwa se de masa ema na sa pemfo de nyinse mu akwapem so obewo no obetumi afiri mu no de di kan no hypertensive disorder ese obi a ne moja ne broso mehwe mu no sa na ye kire me enti no no de nipa ohamu nche mu aduasa nso akiri pom yensa ena wo mu nso wo hemorrhage omususu de nie se moja ebetu nipa no obi ono ma ne nyinse na akora no kora nyanya na wochi dunan na emoja frase etu no ne ohamu nche mu aduo no 20 seka wo so yo ohamu nche mu nwotwe akiri pom yensa sepsis enso so ewo ho eno so ohamu nche mu nwotwe akiri pom yensa ena pulmonary embolism eno yasi mojato abi timi be hye wo sere ne woto ase na etwe wo ba yasi akorandam sirem se ya no kora no etimi do woto ananam ewo nse do enti sade mpanimfo nhwemu a wo mo aye mfie num nie emma nam nyinsan ne a wo so afiri mu no de akofa ba ye ne ho anamontu a wo mutu ni nyina no ewo the find ade obokrata no emu na mpanimfo bie mato ho se free Ghana card registration na asa omanfo abu asom nua se dodo no na anya bio se bi nso atwra omunsan ka om card nti oma brew se die yo omu kire mu anipa enhyada motwi mehye wose de omu frase ya na ye na anipa di mirika no. Another sensitive one so house screening of 1,470 kids reveals high refractive error eye problem. Enkwada 1,470 kwata fe to so enkron no ena empanimfo ye nhwem we third eye care and vision center na se omukọ school mu a ni ahyeda hwem ni free no mu hwem wie ye no enkwara 1,470 ena wo ani hu hawo ti Dr. Obenya akona de sansemi atudwa nanum no mu de si ho mu de di se adwuma no na we mepesenka ye bewura minim se ye bewura mu nso se de na ama eba saa se tablet ya nkura ade aboso no se ye TV se omo ne ye pre remote hu no se ye de yo enti hwehwemu no de ma ebeto dwa enti wie ye no mo ma nkoda ne bi kura no wo mo so hye gogoro ene wo mo wose wo mo moduru mo de begu wo mo ani so nyina no dodo no enya bi emu nsem ewo the finder de obokrata no emu we de abuna de kan wuram timi nguramu saa ni nyina fa tape ya empanifo etna so wo mo toto wo mo ano ne ewo mu no eho ensem na chairman se anhwe ya ombefre posisa hene esanse ni din ba na eba ensem ne nkomotwetwe no a ekoso no nti anhwe ya ombeto nsa afre no edom kuma so wo mo ye kira omwatwe asense ni nyina mu nsem ewa the finder de obokrata no emu mame to so na me fa nkoda obokrata ni mu a ene eda ha nkoma we CJ awremu a no pay dia ma ho wo se demo against Bank of Ghana boss ya mutu CJ akomo enti no men san so mo boss na me de wo eba krata feto sum ye no wo de ankomo a nana akwasi bosompra wo di kan aye go so man hene na CJ wo se wo no se bia so abanye ba ye fa so nkobọ fom na ye nkwankọ ye kwan wo so nkọ biem o se ehfa man go so man hene go so nkọ biem so wo betunsuo enti ye nkọ ne fa so nkobọ fom na tietia ne chechuma tutuntu wo so wonsi wo na dwalai wo so wa bre wo so wa tu kwan ye wotena plemu no wotena kamu no wo bankran no wo fa hasei ye ka ye lobby ye o se lobby nkra waja won lobby biem wo so won tu kwan mankran biem o sansensema wo kanyina ne lobby an waye nyina no ase won hunu hye de ye ne ye twa ne nsu mu krompo ne se si jo se kwan a eda ho no ma e kwan ne na mahimfie abobo ano peo enfutro nya de ketwa enti da naso ono se no ye de waye na ye na lobby na waye na ye de obeka biara wasasi so waka na kamia se ase ba na omo pese obode beba na anim se na naka se sa kwan de ye enfutro nko na chese na ebonyo so no na aban ka chepani ono ewo mpotem honom osaya abo ahe eche na nase na
eya no abotre na akokɔ no musuo kakra so hu na naso na bujai na sese krompa akokɔ won musuo no bumbum akokɔ no musuo no bumbum te eya ni no na akokɔ na meka na ebeka sa akokɔ no wonum no kokokokokokoko no na nase de bi sa bre na twam sese akokɔ no otwini mi enti pace na wo se ekɔ no wo se pace no enye emoa wom emampuntuo abɔ wom si 2018 na aye mantam nsia abayiti ye no na aye ahafo eka ho bi wanwa afo mantam no na eka ho na so mpuntuo na amampani hye bɔ se ebeba beduru obi aboboa no emeduru hɔ no mo saa enti go so manhene de wo se adwuma no waye de obeye lobby na waye de obeka waka letters wo so de kɔ wo de akɔ enti aban no twada ni mehye go so na bibia wo mo aka bɔ se bi o ma sha so de abɔ fam a adwuma no enkoye no wo mo hye na omoma no enwie pepepe fama wom na sije no chinso me de wo kɔ wejagbawe unsa mra se bedwane ho no mo onabuti na mensa omo so akoka se edin wejagbawe ni krompo na sampo na abaton pesua so no be ono na ye the brain behind sadin no se edin wejano anasa gbawe no ana wejagbawe ni ede abom because ye the brain behind because weja de se weja beda ho nyene bawe so beda ho nyene but e bia na ote ba bi na wo ye sa adwuma no edin fie san maame no yes we I just say Adom no kidi ko fiasa no say because edi gbawe e beda ho say nye no say wejagbawe enti o say she was the brain behind the name given to the constituency na eno no na emabu ni bi gbawe youth alliance say dabio na efihi na ba he wo mo kire said debi enti eno so no ho asem na da ha na wo mo kire se ma me no wejagba we MP no wo se na oni ro bia wo naming constituency de na mo de mai no na woni edin bia wo mo a obetumi agina so e de aka sansem no na wo se we no de tudwa ebra na wo ne emabun bia wo mo nyina nante ye ekọ hefu okuwie ye kọ baba ma wo na so ne wo na so anu wo mo ye exercise no tudwa wo hono nti oka kire ye ekuo no ahu young men and women na omo ye from Gorita Alliance no e na oka kire wo mo e na wo de sasem we etudwa na emu no nchemu ahodo atoato so ya wo kire se wo hwemu krompo na sabre no na wo no nya mama ye mrase bedwani ahu e na sasem we ba nti patro de won saka da wo krata na wo behunu owura bi edin da had mo Patrick Asford Bodu wo ye NDC constituency communication officer e wo Wejagbawe honom wo no e na edia to da bokati anim se maame na asem na woka no enyina so bia enimu e wo honom e na eno da nchen so a omo chese controller and accountant general department nipa 259,000 edi we no say ye ghost names in samanfo din e de afri wo mo salaries so ni nyina ne say wo mama wo mo kwan asan so mo grace period 10 days eso obi afan kwankwaje ne Ghana card anya process tintin bia na wo July wo pay slip wo de aka ho na wo de akọ o say omo wiye no na 259,000 ghost names no omo claim say ye ghost names because omo to make kwaje Ghana card no enfa maye the estimation no any say 260,000 and ye public sector workers are womo esu say wo so ma bia sa kwane de mo so obi an kwankwaje ne Ghana card no mo famra 259,000 into me ye into omo be yomudin e de fi aban payroll so eno so ho asem e wo de anko de obokrata mu a medin chirimu no amount adwa enaye Apostle Selassie Adai on order Apostolic Empowerment Ministries enaye apostle Nawoda. Okay. Yeah, Nawoda. Inti wishing happy birthday. Dominic is here one soft penny no but on can't but me Dominic Sofo no. Apostolic Empowerment Ministries. Apostle Selassie. Yeah. Adom no emros. No me when on first camera na. Ye nsra no a. Nsra no nyemo e woni so. Pate. No yanko. Na menfa daily guide Dwaso. Kro ba ko a ebro no agidin wo Ghana ha pa manfo tu kwan kokohwe omani so ade se kro no a esensen nsuo so no. Insulensu. Ana omo kire se wo hwe omanfo tu kwa ba mpotem wo pa afentam a ayaresa bia wo mu di bi enti obesere se mpanimfo ma ye wo mu adom sanse
se emergency bi ba sesi ya se obenya kodo kora de nipa to mu etwa nsuo na kɔ na gya kɔpɛ baabi a obenya apɔmuden no ɛyɛ na mu ɔden eti empanifo ma yɛ wɔnom adom na kwatafa to so nsia reminim se no ɔyɛ career day o sana wɔyɛ dan yi o si je se wɔte ho asɛm akwa no ɔso ɔyɛ doctor na empanifo akyere no no Konfanochi dia. Ai fake doctor arrested. Nipa bi no te omo ho ase omo mpe o. Wansan kura nko ba bi kitikiti we kura na enisi asososo. But Konfanochi dia. Wo ho. Enti aja brantie wahye na tade. Efisi aduonu nsu ampe o 26. Ena wase ono no de doctor no obeye. Na onya adaji nko hu school. Enti ntade ne tele ni betumi apam ne de na wase o matele ni pam bi ma no. No kototo ho akade enti Konfanochi emergency eno onam bom pempen ma nkrofo nro se menso ku hia no hospital ha se na natade no eda no ho na watwi so na yi esen ni kom Konkwasa the space kakra ka the space for no so thank you enti ono no wose wo oye doctor William Cyril Cohen she di no so de COHEN William Cyril Cohen ena brantie obom pempen wo hodom wa sa wo doctor ni a wo ye adwuma administer nro nyina ena mpanifo bi hwe ni di no so akoe ye se da nimu no na wo fa na adwuma mda bai ai fo mototo na no anese wo no no em se enkora career day na enkora ndi no school na ene fe ena ono so akwato doctor for atade se ono so be ye bi okonfo anoche enso we di wakwedi nsensem a empanifo akyere no a sabre wo mo etoto na na hwehwemu akoso nti unya daily guide obokrata no a kwata fa eto so nsia emu nkyemu nyina wodom kuma wo mo ye kyere wo se watwe asan no eno nso mu nsem e wa ha ena ya nua ba ha gia for us se bere so so kasa obekasa omanfo bu nsem gu ni komu dodo etimi bu nsem ni gu so a na wa atore bi ahome kura nyeye na wo twen bosomi 23rd obekọ court no ofiri ho ba ensem a waso waka no wonyina ye nti we no yi baby a yedi kotwa pictures snapchat ho no okọ ya okọtwere to ye na so no so ne DM eno no nti we ne nsem ahodo bi na daily guide obokrata no ede aba okay CJ